Abo bi di go jama sa o dembo. Oda monsieur. Yeda mo nyina sesa da ne da mo kan ye ho ne de nananom nsam de ebesom mo mempese ye nyina ye be yire ntine da nda ne tena se ye kaka ye ho ne ho bebi firi se de be ya bebi ye kono so ebe ye fode ama me no bi no esansa de ma ye da nso ma ye mu ye duru no ye amamre ne amane ye je mutu ho no mo a ene ye jawa adwo ne ebetwa na nsemu anase na wotwe mu nsam a ye koso no efa yesu nya nananom atena nkonya asase so efa nanna aso sikabre yo toso emiensa sunya ma ahema esi hine fofora sebi ohene na se bibi ede akere no enu na kire no ana yehu se okoja mansan bo ahenkoko toso mienu sunya ma ahene ene sunya tena nkonya enso friends amtrofo nhie mu de to ani mu se ohene baako eni enimu no ewo sunyan ono ene okoja mansan bo ahenkoko na adusunya pi wo akire momi enkohwe mfonye ne mienu mra ye ba ne aba besua ho ade mon kai se di no eye maame Fauzia medamase nana ye tie o eye me osei tutu eye mi jame nana no aseni ekodi adonten asedi abusua nya ni mu a eni sunyama nya ni mu a enye bone nana no aseni ekodi adonten a yakra aboa ye asen ni apan akompan na yempam na besi ma beti so me ye de shekonkro pa fi se me nana ni nana bo ahekoko nana twini ya amanfo nana ne me nana bo ahekoko nana bosuma aso odi kan nana ne me nana kojo ban ni nana ne me nana kofi ye bo nana ne me nana bosuma aso nkra wo to so mienu nana ne me nana ya ye bo nana ne me me ma me ni nana amakuna edi me ni aba prepe ni nana akosu edi esika be yi otosu nyelu nana no esompa me nana msuma esinyama no eno na me ofenten frem o me na so no dr bosoma aso nkra wo otosu nyelu sa me beto aso nana no me fa maso nya me de me sei ne bebu sunyama me ma enchire ma meti wa bako muda se memre so na sunyama agege ye nana no se mo frem ya no pa o awie o anumre o anajo nana no ni sami yi yade ebo amahye yi nyina se nibusu a ana se nana no se mo frem na mama etu sunyama ikwasi ada ye kuroi abakosem onim yasye so asem onim de woma hone edi hye tata mo tata ye onim onim hye oda hotel so kan ho oyi ohirigi eka yehiri ho na ne oye no wo bakuni ya ba no ye nyintum eye illegal na obeka bakuni ya ba bakuni ya ba nyintum bakuni ya ba nominati yen key makers yen see him stand yes obi asoya on sanchira ohima o sanchira key makers yes yen krotre akom benkum chafo adontin yen jasi onye key maker
Sunyani ye airline no yeah ye establish Niema was Sunyani traditional council. Jassy is not, I repeat, Jassy is not a kingmaker. Kingmakers. All your children, they say, yeah, they are continuing. Now, baby, you will be our own Jimmy. Now, kind of could have said, ye papa, me, Chafo, Nifa, ya man fear, I'm a bona man, yes, sir. Nipa, ye, you have a bona man, just no kind. Was you watching on your TV? The year to me, what a year, or just yet. I feel you. And now, some I have a washing. Any the Ohima, a year, only to me, say, as a oh, yeah. Now, oh, yeah, you know, in summer. Or therefore, I catch a 19. Your person what to say. Sunyani Traditional Council. Sunyani Traditional Council. They are suspending Ohima. They do not say. They put in a corner until and the ultimate young who said Ohima. Emfonyi no ne yakwakohwe ede aba no de edi kan no ayehwe no na na so sikabre yo to so emiensa Sunyan Mahema yehu so wote ne dwama woji ensaye efi eda Sunyan Mahene anase Sunyan Man no ade hyesem no nkonyasem baaye no yetena ha yede adusua baaye besua ho ade se akonya to a na ahema wone abusua no abusua penyine ena wo hwemu yi de hye sanse mpenye se ohema nanim na de hye na adesua no mu nso ne ehu se abusua no Sunyan abusua omudi ade no adehye busua ne yemiensa a wo nyina di ade eyiyi enu nti na ahema ma atena nkonya no kwan ensem ne babo ntene me kan sa amane kwan so no na ahema ene wotumi se wo yi de hye a wo yi ne ba one ne ebebu oman no ehu kwan se na ahema yi de hye a ade hye busua no wo yi omwe kanene mponi anye adwa kanene mponi anye ade se na ye nye sebi yeso obi akwakosre anase ono sebi wo ye de hye nto odinedi akọ kanene de bi ne ntesa sesei ene ye de aba se ade hye ne mu bi kwakosre esanse sesei na won toto so ntino ade hye ne ya na busua no pina omase atre enu ntese omudo mudwa ato akwa na ahema ne behwem na wayi de woso wayi no wayi na no odna ma odna kire busua panyi se busua panyi wo ne ho asem ka ene ye kokuam no ne naka wone ne ka wi a na se ni kwanso odi ade ya sa hwem eyi foforo de ya na no mo hwe ne se wo mo hwe obi oba obehwa akonya no obi oba obedwene busua no ho no adwene o man no ho obi obotema owodo obi ne nsem ma afoforo no wo kokudu od betimi dia som na nanom dia pema kọ onwanimu no ono na ya na ye dia akonya na ma no kaneni mpo no sa akonya to a yedi kan abusua no kọ abisa abusua ne nkonya sofo no ene na ahemo mo kọ abisa ekobisa akire de sebi akonya no ato na e wose ye dia de ne ye de e ma no nsese ne kamia isesa de nyina ye de efiri hwa nesa de mesese na nanom sa akofa ba eyade se beboa eno nti so wonye ne wi a yedi kan sua ho ade dada na busuan panyi anasa na ahema yi ne wi na kwadu bi ama no ho a yede no ama jasehene ene ya adantamu ede ema na ahema ne adehye busuan na ene atena nkonya no no de na kwakokyera atena nkonya no na sa atena nkonya no so enya ne ho kwadu bi ade a na kyese ne ho so obetime de omani anima ma na yeye ansa na ya amane de na kosi apatem na ya siesie na kora no honhom ne honamani ansa na sabi ya pebre ama no ababesai de akere ne man nyina esua ho ade wa ha asem no call aya Bono Regional House of Chiefs no na insama na ahema de kodan court say mfa injunction mfanto na nabo ahenkokoso no won ye ni nyina ye den edifiri no so a enam so ma mpanyi hwe no ma no so aye yankan ne yehu sesa na ahema yi de hye na sa atena nkonya no ewo ne ho kwadu a wontimi ni ade
wie na tumi ni free na ahema ho na akwatena nkonya no ho saa na sunyan de no enso so esiye ena na akwamu hene etina dwemu a wo kire mu de kire sei efe di kan na ahema yiye no omugitu mu wie na se na ahema do mu yi no no a na ahema gitum na kire wo ka se wonye ntumu no eno no mu gina so amane kwanso omoye nhyehyɛ ma ne yɛ den ema ne besai ya wo sai de che sunyan maya sese hodi ade se sunyan ma hene eno akire ne nsɛm pii ba akire na ne yɛ hwese nka sabi yesi hene wi de nka etu ba kwotwere de twere eno na wotwe mu yɛte se na ahema sabi wose ne hene na yemi sua de wɔ ha akamre mu asanten hyehyɛ mu ohima entena se nye be me nsaye enya amane saa nso so ene wo hene ntena se enye wo be nsaye esanse obia woni dibre obia wo ne som se wo hene ye besi wo hene a na ahema adwuma a woyɛ ene se na kwanya edikan ye de amano no wahwema yi ne de hye opese woni ne di ade no wayi ne de naba kwadu bia amano ho wode no ama atena nkonya wode na magyase wode na ama atena nkonya yaje na tum de aka kire ni nara no eya atena nkonya no asade omo ne behwe eni kosi apatam de jase beye de kontire beye de akwamu beye de obi abeye oni ni nara amane kwanso no beye ni nyina ansa na edina kosi apatam ne yesiesie ne hu wie siesie ne wie anase yesiesie ne hu wie na so woba wabegina ya bodwa na wagina swai e de akere na manfo kaneni mpo no ansa na wahene be swai no on se ya ne yeso ne ne sia betire ne de ne ikotire betire saa bre no ena obi awa akonya mpo se wotitin wahene esanse saa bre no we can as a brony because our last chance no wakonya wanya atwato no se wo wotiti ne saa bre no sanse wonya swai wi ade ya yensie eye se bi agudie bia na wo ne mienu ntam no etwem eno nte saa bre no ena so hene si akonkon no ne yetiti no na afede de opese wo de ye no no wo de aye no na mum se ye bo no na se bi wo pa na ne so ne de nyina nka ho entenu na chi no be swai wi wo swai de kire ne man eya ne nsaya ne ya ne ehu ne se bia ye nipa nkwa na etwa hye da bi ahonhom wo mo wasase no so nyinara ebedwa bonase eba be dia danse be dia danse wi wo hene ne swai de kire ne man said de ne nananom ebeye ye no eno no wo baba beto so enti ne nananom te eno wo baba te ne ono ankasa te eno ono ankasa ne te no bete ne nananom etimu eno wo baba betena sanity enu no obia ansa na sebi ye bone pada ne yasoa ne de na fakurum ama sebi ni panyina edi adanse ye yenye ohene foforo wo wia afi na wo betutu ne ntoma aba betena na ni monyam mu ama na tena nkonya enso aba beso ya kire ne maako na tena nkonya ne so ya kire ne wia ansana yenwuza na ahema etwa wodwan ansana na nwumre no wodwan kane ene shnap omodi akonkonya so akọ na nanom amane yese ohene fofora obedi o man anim ni nanan nta na chi eno no wodwan kane ne ye de kọbọ amane ene nsa eno nte sa na tie enkonya dan no mumu ye hye ne nso enkonya dan ye miene o man konya dan ene ye wo mema nkonya dan oba ne tumi so obekọ mema nkonya dan se mema nkonya dan tumi ye wo ho ne bi ne wo man nkonya dan da bi emma nkonya dan mema nkonya dan oba enwura ho wo hema enwura wo hene nkonya dan enye yie entesa na enye sa nso na yewusa na ahema atena ase eji nsaye enya amane ese de medi kankan ye no esanse be ma nsaye mfa nkire wo ba be ma nsaye de kire ne man esanse wono na yesa hene a wo bedi wo man nanim
oba anyi nsaye na hema ahade wadamma oba anyi nsaye dabi wo side de kire na manfo na natena nkonwa so atena se ahwe mama ne kwan so akọ ne se de wo se esi kono na yewia de aka no wonde atoso enso ye hu se sunya ma hema nkasa atena se agi ne nsaye enya ne kwan no yewie ye dwankane no a sebi eye nananom de ye no so ye twa no obetem eno so nyama ne enya ne kwan no nananom adamu de yesre ne se nananom wo se nti omudua de omudua no mo se nti omode nhyehyeye a omode to ho no omode to ho ma ye bepom saabere ye peti na ye gya wadwone ye kwakotwa nananom mo nam ye amamre ne amane ntua no yesua de firi mu ho na sese koba sese ne sedodo amamu amra bata ho aba eno nti ye dane ye amane no adane ye bakosem na afetu so de ye pene ye ho de a de ye pa ye ho no eno de se ye bra ye bo na so se nya bedi ade se wo hema anaze bedi ade se wo hene a ye nya de ye pebio ye de nananom epe enhyehye nananom ahyehye de ato ho no eno ne edi so eno nti na ya nananom usoi amadama musoi se de nananom aye no eno ne ye ba beto so nananom madamo na hema wadama nananom mahini no enye politics o enye politics de MPP ni NDC de NT na entesa nananom de ne de enhyehye ne amane da ho se de esi kono ne se de esi tie e wo ho no mo dada entimje de yesa se ye fa sa kwan no so a ebeboa na hima za de hu ye de na se kamya ye se wo hene a wo so ya kire wa baba so mo nenso da bi be man so mo ba da bi be ma won so mo ba be ma so ne mai no wo hema aboa no ama na hene aye fe wo hema ye boafo de boa ne hene esa sanana no konsras sanana no konsra be ma ho no mo konsra wo omo nko ba fie da bi esan say be ma na ye kofo wono ena okoje wo man no omo ena omo bo man na se e ma na ya aboafo mo ka ho enu nti se akonya ya de hidwa na ye ma asemu ma ne dia dia eno ne kire se omo na ye ne emma mpanyufo nenso akonya de eya na ye mema de enu nti ena amane mu no so oba ne bema se wo hema ene wo hene kwakura yedi kan situmi wura nansa bema ansa na wo hene ba bi ne hema sanete intina hema we de wadama sede obeto ma sede wo se beto sunyan no eya asomdwe kwan so na obeto no de nanan kwan nanan fo aso kyekere aso sunyan no mo kyekere ne yie pa eya asomdwe man nanan we wadama de yesre ne se yemfa amane kwan so ne yenye de ye na de hu ye de kamya yesase wo yi wo hene a wo peso obesom wo wo hene so sonsom wo hema wo hene som ne mai eno nti mo mi hwe ne hwe ne ye dodo amamu amra bata ho na ba nenso ba ye no na nanom amane ne de amfa ne nsa ma meka mamo me ma ho kwan ma ne nsei ene mabunu no mehu se mabunu ne bi nso so kasa ebi ani age de me kan se asono mienu enya ntokwa ensensan ena ehuna mane ensensan de wono asase be de ne wahu no ena wa be pieso na esansa ya asase paninti no ena se bi watretre ni hini mu a wache asase de nyina so ayede akanten so wo hu a ne fem no wanya ne fem eni asono mienu nso so betisusu na so mo ko a ensensan no ho ne kire no ye mabunu na enne ya so sere ne abasa no nananom mo daachi mu ne ewo no enu nti se ya ansakire sabi ne ani die kwan so ya amfa nka ne kora nkire mpanyin no a na ye ne se yesu aye bi a ehwehwan a yeso ne ba beto enu nti mo mienhwe ne yensere nananom ne yemfa kwan ne yenye ne ye nsuso a ebeboaye esansa asomdwe ba ene ma asomdwe ba yete so mafredwa na krama nya dabre ete netito
ye de ho se yesom nananom ade e beboa ama nananom ye man yakɔ nanimu ne ye wi mfie nchi no ne na ta yetena se ayi de besombo ejidi yesa ani adusu de bae wosua bibie firi mesua bibie firi otwe tempo nyankopon ya adoma ye behia makram